tuo na nka se kura ye no sunsum wom on sa ade ada bie ka moja gudie sunsum wom nti ade e wom ni se pa na bepa ana sa aboa no waben a wobeto no na emom wunku no ize na nsan wansan bi edi na chi wa yi bepo so edi na chi na awotwe mo ba ya dua wo no ho no moja nyina agusu nkra agusu yenya no sama ba ko so wo nwuram sama mbofo te se de ye bofo ya ono de ada ne wo befu so ma nkum nam no ye de obepam asase ne so nam nyina ono ye honhom o te nwuram ho a ono so ye bofo se de ye kura tu ye ha ti sasase ne bu ada ne ne nkoho na wo ko ho nti ho mo nyina wo so opam mo nyina nwuram de nwuram hu ene obetima akọ ebu okoro abekọ akọ hu bayifo na ebu a wote na afuum obu o so be na adwen so obetaataa ene enyoma bebere wo nwuram se kwa wi na akọfa ko wura kwa inu anu atu nu akogina ho obeye wo saa kwapem so obu nso wani adi ansa na ebu a osieja nyo nti na mba na enu nyo nti na mba me nwuram ti ma me kwai obetwe no ho ama akwa mo ayede wakọ oba bi akọfa di okọpe Mesamu akwa baba GH Kana TV so. Wohwe machie hu sade asa na nso hu donti ene da so te ha. Ene ye wo ye papa akọ wo ye nchen a oye obofuo. A ye ne betwetwe nkomo. Na ye nim se wiase no eya amanfo timi ka se wiase da ho tra ebisi hwi ni ho se bibi wo ho a ebia nkomo ye chi ubehu ye mompinu no ne ne ni nkomo na wa de wo ho no onso ubetibi. Papa mpa cho meche o. Ye opani Na impoma nyamia dum ho ye. Da nyamia ase. Pa de frose. Fem kofi pon. Kofi pon. Uni ahotedin bia abofo de se ya mu ahotedin. Se ya na at times no. Ye ma bofudin ba ye ntan su. Tina de say. Ba me ne ye frem agya okum. Agya okum. O te se de mekum. Se ye kon wan sa to asore ne ka sisi a wa sore de a bo agi so wan fa me buam. Wo fa me buam de a mekum. Wo de wan sa to abebom wan sa to Argentina yesi mokwa mummoni obi adin wo ho. Yesi we gina ha we gina Argentina mummoni pedin wo rem. Kese eni kwan se emra mma kwan se ebodin. Nti ye wo mrane a na sade a ye kan wutimi hu se nipa sumasi aboa no ba ho mo din da. Pacho na ehia kasa na efiri. Pacho mfra grasa ma haya. Haya na uma men na papa mu. Haya ne wo mi. Ya bete wasem mebia nso kasa eje okum no. Emre ben na ekan wo se dia hayochi. Ebre kan me kire se na me papa no odi me di akire ne beduru mre bi no aye mre. Nti no ntimi nko bi. Ntimi no ma mekọ. Na ma mani baje ehu. Na saate wonde wani bubua no wadi mfie be sen. Oh, me started dim papa chi am hunu to die na fe ni manya 12 years. Na udi ayaw ma wa papa. Mi am papa. Nti ade edikan anase ade edikan odi tu share won sem no ekọ sen net sen. Oh, ba se ekoyi kire se na me di na chi ni nyina no. Ebu a wo kire me. Se ebu apeso to abo a yesei. So tuo no mu sei kwaya befa so abeso tuo no mu yi. Nti no wo kire me. Tidako mefa nso obeye mire ni mu no. Na me ne ko nwura mu na adwobre. Na ohunu ja no se beje. Eja na boho na wato. Ene da me de tutu a me de kum nam no so firi ho kode. Wo kwa nko akomi nko bi. Ye beto aso efiri ho no. Wo se wo kire wo se ne yeso tuo mu ne yetutu na etese etu wa ha die ye se ka kom ya jene kwaku anum ti. Na bibi ti se ho tuo no. Ebu a wo be koba ya bi. Wo papa kora no no nam no odi tuo ma wa ade a bedi ka ye ne se odi ama wo. Ebu a je kwoto aboa we wo bedi ka abum. Eni. E kire se wo ye bofo. Wo na wo di aboba beshim, ni obi na di beshim ama wo. Nti wo di aboba ni shemu wi a de oba ne se eni. Wa wi. Nti aboa ni gina ho a de oba yan so obehwe saa nwansana we na esisu no. Wo be kata wani baako, wo be nyam wani baako sei. No wa hwe nwansana na esisu no na de kira aboa no. No na ba mu akun aboa no. Saa na tie. Ti ahopopo wo so de a. Ba nya de ahopopo. Se wo hu aboa target na wo bɔ no. O so onya botre. Ena nwansa to na ye kɔ no. Emre bia wutuo no.
etuo no kura wo ni se na boba foforo sa yeden ekura esa ekura wo fi se obetima pie wo so ato anse pe na ebu anka ne yie ubu mu aboba no besen ya wo so sa de foforo yeden nya fe na obetu botom ti na bi ne bi e kwanwansa ato na boba bo nse na bi hye nsantam o ma otuo eno o kire uja ne se to ejanum na aboa udi kan kun na ya aboa be wada aboa me di ka kum na ya adoa o mani je pa mani je se ni tem bia ya ni nam kura mefatu ya wonam kura mefatu fi se ne mahu se mu ode ede okun ye di ewura mu no abofo bebre ba o mo si ewura mu ehu pa che wo ewura mu ehu o nwura mu di ehu na ba anya di obehunu nyina na ba yeden obeka nwura mu di nwura mu ehu eni obetima akọ ebu okura abekọ akọ hu bayifo na ebu a wati na afuum obu oso obe na adwen so obetaataa eni enyoma bebre wo nwura mu obu opeso oso ohwe se obu odu a obetima taataa se kwa we na akọfa ko wura kwa enu anu atu nu akogina ho obeye wo saa kwapem so obu nso wani adien sa no ebu a osi eja nyon nti na mba na enu nyon nti na mba me nwura mu ti ma me kwai obetwe no ho ama akwa ama ayede wakọ oba bi akọpa di okọpe saasem no bofo bia ne ni bedi nkomo bia omoka obu o se obehu jana aye kese na eba na so obu ho a ofa ha na fa ha no waka se ebia obofo ebia nsuo ebia mamekwan eno ya munyame na muboni din ana se obi bia ansa na se honhuma hu nipa o twene ho no ye wo bibi ti se ho se obekọ nwuram pa nsuo bi beyi ne ho adi na ebone bi ne wadi onyi ne ho adi nkyerɛw ɛna sama so ma nhunu ba wo konwuram na hu se ba bia bedu a awosen be kyewa ho be otitiriti no na atimu se honhum bi yeden ɛwɔ hɔ ba wo ma nhunu ba ade a be hu se honhum bi wɔ hɔ ne yɛ saade no ba ade nwuram bo yɛ de ne ya ne de konwuram de uta konwuram abehia yɛ bayifo de yɛ de ne ya abehia nti fezda wuhia bayifo no na tese o se atam se me papa nam no ne ta hu bi mu o kyerɛ me ntina ama ne ho nyɛ me hu ohun anu esan ho ne bi wo kra so a se kwa mu no ogina bonso no watu akosi nkyɛn no ama akwai yese obi di adura anase nse obofo bi wo ho a enye se dufa ene sa no ma no enso wo se opeso onya ani ana ahobambo ntino ena sa abayidom ne so mo hwe enye no kra kyerɛ sɛ ya no no eye nadwuma no wo ye ena nipadua na wonam wiase bia ma no aye bofo ne de ono onimu dada ena times de obeta hia sa de ne ye brono so so te brono so na ta kum nam a ukum nam pa a wo so ba utwa enam ne bi huhu atwa bi mema brono so wofo no ade ba akọ ewo mu no se wonta anye na nko ada bia kum a nko na wudi na wo ton a mbetima aye den anaje wo mbetima beso wahwe eno so yade ye wo ho wada mo wode enso hwe abetum yese aboa efe no wansane amanfo de so abofo hwe eya na tese oh no kre ekwan obefa so obenya abofo de aso wahwe ne se odofu a ebu a na times nipadua no ankasa nye nipa na afuo no ana yesa na ebu so akorafo mienu na adofu no machem ba ko de na aboa na wie ba ko de aboa na nwe nti omo amane na wokọ a omo ka se kota ebu o se o ekina de bomodin akoda bi obedi nti kina de akọ ekina no menko eda hunu no wa eden wo kọ so adika wafuom ho so ope oni so ade ehu pa de wudi ka wafuom ansa na tumi kro ye sa ade no beba beto no obedan no mo no obekwankwanse obedan no ho oba ne de oyinipa fine wodu afuom hwa no adan nwansan no ahu sei ade ewe nipa sumasi na ye sa ade ni kwa so otu no tuo e ma no so hu ma ni nya de obeye bi anwie no abafie na pacho mamimu se onu anim se obedi boni we na wasa bebo pa se sabete temame ase se enye onu no a odi sabo onye ngono afuo ye ne dia no na be sabo ne no ye ne kura no ene wo ye sabo ne no nti ne kura ba ko no de ye we ne nyoma ne bebo amane sa bo ese me nyoma nso na enye onu na ye onu no kura no ne ne bo hye no na ye sa ade no edi abesi asembisa we so enu nti na muku ansa mutwa na so ana enye no kura nti anwansa de ye beto mpanimfo no mu
yaboa okunu bia wo se otwa naso na atwa ne pedua adentia efi se woto ne tuo na se wa ame ho ntema anya saa asade na ebu a wotimi dane ne fa timi dane wansane na ne fa dane nipa ti ade e betwitwa je woni se ebu a wo bekọ ntem na obedan no husu ade ne fa dane nipa kora dika twa naso no ne twa ne pedua no nti ede ne ya ye de ukọ ba bia adanse ewom se aboa na enwansan na oto no se ne fa ye nwansan ne fa ye nipa de no no benya ho atete ene ye wura wansan ne mansan ne atiesi abonten wo kasa no bo bibi te se wansan toa eno mokwa se na tie kire ye mu ye besi ensuan de wo wansan toa ne ye se aboa ne ye benam afuom adofo foforo ye ko hunu ni diye so wadidi wa ha na ebu a ne ye hu se ne na na bo ha no a ye hu ye no a ne afrefre hu ofon so nti ye nyina e behia ne ya ma toa ni ne de otoa no atrezi afa nwura no hu nyina hu se nwura we owura mu no ompie enti efre obi oba ansan ne ya na mo na ewura nwura mu no eho no no begina ba bia toa ni ne befa toa no eho na ono begina ene ye wodo obotire saa kosi mukaye no kire se ye twa nwura no hu nyina ye den ahia enti ye kọ na nyina we num se we gina ha we num se we gina ha enti ye se hunu ho ansa no wato ena aboa no hu ba bi kuru a wowoto Nisana wansa atuati enti de gina wi a afi no wahu yahu tuo mama no de obeto ano wo wansa atu ayi no to ani no ogina ansani no ho ti yahu tuo no mu a kire se ya gina wie uhu otuo no le baben ya na se tu aboba katu su na ya to no uhu mu agi pu ya ke se house ye no ya gina wie ti afi na to ani no obe starting na dwuma toafo no madwuma na ye o me ye no sen ai obetiam ya sisuo di obotire di oba ansai kwesi mukayem obi anhwe nanim yie hunu hu ansa na wato no no okeka basa nti ibu a wote se mu wo ha woto anu anu ese mi hu so a eno kire sa na mo no wo hu ba bi aboa ndi afa nti obetiam maka jam sa me peso ti obi an so retuo mu yie ti onyaka so opeso a ne kire so wo hu so yie won ka se waja nti mu obi an so le mfiri ba bi ogina nti o mu anu wasa tiam mu hwe ni yo afere ma hunu so me ba nti ebu o se wo pe ba bi ada aboa no pe ba bi ada na che sa aboa no odidi ye na afere no wo pe ba bi obeda ni nyina to ani ni behu no wo ka ni nyina kire mu nti be ye no ebu o so wada ha sori sesi a ha hyehye wo bebobum tu be tie so obobum o ebu ansa yo na che sa aboa no isa na chi mukayem mu amukobu kae no mukayem ni no no oba no o ma odin enti ebu ase obeka se mukae ni wona oba no na beturu pe ni wanya no eno aso so wotwam enka hwe biem nyaka so wotwam enka hwe biem na cheso bia ni ba bi wotwam na woko ti sasase ni enimu so dada nti na bofo bia dem ka yeden ese kotwa no sa na ti ewrem be de mukae yo botire ansai ye daase ne moadisua a ode amaye na yesi mukọ anadwo ha na yefiri bibi ejam ne ye de eja ne ye aboa no nani no awia se de hu nipa ni mienu saa na aboa de tie na no na anadwo kane atoso a eso ano ne yefiri ne eja no ti ja no eye mienu se de mani mienu tuatua ho no nti wo beto a we ni mu na wo to mfimfi ja no mienu mfimfi ekire se ha ye na meto eja no we wa ha na meto ha tini esi ja no eja na mfa se waye obofo a woko anadwo hai ewuram te se ebia onse asase na wo se mbia mutimisia abaifo yi abaifo to nchen a ewuram anadwo hayo no eya nuoma amuhia na bi ne sen o ade ba ko wo nwuram a otahia no pa ye saman pija on de ja no ope on de ne hunye hu ebu adua wuye si ho a utwamu a ebu okro ba mu watwam aduru be se no anu wabom kwen na oyam na ahye wo onya wo hwe ene ye wo saman ba ko so wo nwuram saman bofo te se de ye bofo ya ono de ada ne ubefu so ma nkum nam no ye de obepam asase ni so nam nyina on so ye bofo se de ye bofo ya wo nwuram na se obofo a wawu a ye hu na na ono ye honhom o ti nwuram ho a ono so ye bofo se de ye kuratu ye ti sasase ne bu ada ne enkoho
ɛna wo kɔ ho nti hɔ mmoa no nyina wɔ so pam mu nyina esiro pam o be pam o no so no bɛte sɛ tuo pa to sɛ de yɛn ato yɛ de yɛn wo bɛka sɛ ɔyɔnko bɔfoɔ nso na yɛ no ada no ntutuo da na waba fie ɔno so de a ɔde wɔ nwura mu ano so ɛha dwene kakra no o tata o man nyanam mmoa wɔ hɔ nyina ɔbɛma mu nyina adwane pisa sa asen so bɛte no wato ha pawu bɛte no wato ha pawu ɔpam nam no nyina nti ada no nya boa bia nkunu bɛsa ba fie kwa aboa bɛn na esi wɔn sura abɔfo a ohun kura no ogina hɔ a na ɔpɛ sɛ ɔmra wo so saa aboa na wo ka ne de ada sɛ kɔkɔte sɛ wɔn suro bɔfo ba de ba akɔne sɛ ne hu nye hu kyerɛ sɛ oni tɛnin sɛ wɔ pam sɛsi a wɔntimi ntɛne ne ho ba afɔ so sɛ nti dua kora bɛtimi na twa ho ahyia kɔpem sɛ wɔbɛbrɛ ontimi ntɛne ho ato anse sɛ de kana mane kankane etimi tɛne no sɛsi a bɛka wo no ɔno nso wɔkɔsɛ no hu nipa no bɛtɛne kora gye so wɔkɔsɛ ansa na wadane no ho nti ɔno deɛ ihu ohun kora ne hu nye hu saa na ye ba ne ese wo yire nso tutu ɔyɛ adeɛ wa na kyerɛ no me anam kyerɛ no sɛ me kyerɛ no sɛ de ebu a beduru mre bi num atukwae a na ebu a ɛfa nse ebu akrɔmfo bi aba ha a obetuma hwe ahye amoma yɛ den adwane nti we a me konwura mi eburo ni tuo ankasa dadam sisi a ndi me kwa no magya ba ko ofi ama no no so de action na wadi wachi nso akora mu da nwura mu de mtaa ne ko bebiri a okun aboa saa de me maa ne ntu bi nkum aboa de na ya me kɔ de odi machi otimi ne me kɔ ma de achi ne aba yensa mra yachi na amom wansa ne mu ahodo mienu tuntum no ne yefre na amomre yeso omo ona ne kon tententi ona enye no ekwan ba so na muku saa wansa amomre no sɛ ekwan yefa so kunu nyinaa yɛsɛ yɛtoa no yɛsɛ wode ɛbɔ na asɛ wode bɔ ne kon ho kura enko nsɛ bibi ti sɛ saa wansa ne kum no wɔ kwan yefa so di kunu ɛnyɛ sɛ baabia na yɛto no yɛwɔ baabi a saa aboa no betima to no abɛfa no once ɛne yɛwɔ baabi a betima ɔbɛbɛn wobɛto no bɛboro bɛtɛn kora nhwɛ a wonkum saa no no so ɔte nti sɛ ebu a wogina no wɔtu ntene yɛka so wɔtu ntena ɛkyerɛ sɛ aboa no a wɔba no wɔba so stage nti wobɛnya abotere ne wahwɛ sɛ aboa yi a wɔbɛ opegyapegya ne tiidie ne wahwɛ ne tenten nipa tenten tebea nti ebu apa ne bo ha no bɔ no ma ne ntena se anaa ne minimu a anaa ne sum kora abɔ ne sum abɛkunu na sɛ body ni sɛ ebu ana basa so anaa sɛ ne mfim bibi saa de wɔ mɛn pa wontimi nkunu na aboa ban sɛ ebu a wobɔ no so a pee na hu sɛ wakoto a ɛnyɛ waadwen sɛ ɔbɛtwe sɛ kaya yɛ den akɔ no so bi sɛ bi a yɛtimi to no na ebu a ɛbɛnbɛn ho na aboa no amuna betima sintina sise ya no hampo na kyiri nyɛ waadwen sɛ wawu na ade sɛ kaya yɛ den nti tuo no ana bɛsa abɔ no kɔpem sɛ obu nso atɔ fam tim abofo ni bi etimi ka sɛ wahu aboa watutu na agye ba anto ɛwɔ hɔ ɛno kyerɛ sɛ tuo na pa ekwan ba so na matu ɛyɛ bibi wo ma na sɛ aboba na enye ebu a na aboba na fɔlo ɛna saa wei no eni yɛwɔ pin wei no saa pin wei no spring ne kura ne yɛ mra etimi pepa aboba o de hwɛ mɛto ne sei so ahu mɛto amana agye enso empaya aboba no ada sa aboba ne nye ada sa ayi na edam na ayɛ mre spring na edam na ayɛ mre nti wo hu sɛ pepa saa wo mfa nkongura mu bi na de abeto fie na de akoma blasmeti ayama na entimi masa area aboakoro ne ɛyɛ honhoma na sɛ bibisa yɛwɔ sɛ aboa ne de etuo na nka sɛ ekura yɛ no sunsum wom on sa ade ada bi ka mogya gudie sunsum wom nti ade ewom ni sɛ pa na ɛbɛpa ana sa aboa no waben a wobɛto no na emom nkuno Iza na nsan bi edi n'akyi wɔ yi bepɔ so edi n'akyi na awɔtwe mo ba yɛ dua wɔ no ho no mogya nyina agu so nkra agu so yenya no Isa aboa no wɔ da a modi bekunu ɛde ya na wie beba ɛde ne ya na wie beba wɔ da mbɔkɔ no ebu aboba ba akɔpɛ obi beto obi kunu ɛmoa bɛn ne ɛmoa bɛn ɛna yɛsɛ ebu a mo beku ɔmo mbɛpɔ ɔmo yɛ na bɔfo suma ɛdem aboa meta hu bi mia mani gani ne ma hu bi ɔtwe
ɛna ɔtwe deɛ ne deɛ wofa ya na ye na aboa bi te sɛ ebu a ɔkɔnwuram wakum kusie na wahu sɛ dufa da ne yam a ɛmfa saa dufa no nyɛ ɛyɛ korɔno wankasa bɛda ne krɔmfo bɛda ne krɔmfo nti saa dufa no wokum kusi kakraka bia na dufa da ne mu a totwene anaa totwene toilet mu ɛnyɛ baa sɛ wɔyuo no mu deɛ ɛyɛ ɛkwan bɛɛ so ɔmo deɛ no yɛ naboa ban no sɛdeɛ ɔsi tie no nsuma bi ekura no biara yɛ so ɔno obusa ne ti ɛna ɔmo na nkasa so no ayɛ sɛ aboa bi te sa pɛsɛ ansa na pɛsɛ bɛkɔ akɔtɔ fidie mu ɔfa na kyɛ nkyɛ sɛ moti ate ne so nti yɛ abɔfoɔ na yɛ adwuma na kyɛ no wobɛtuma mu sɛ o ebu a mi sum fidie mi de gene ya yɛ di bi bɛɛ dɛ bɛto fidie na ase ansa na makata fidie no so ɛne obeyi no ɛna ayɛ sɛ aboa te sɛ kankane sei wobɛtuma ato wiase kankane bia wode fidie ahodoɔ bɛgu hɔ wobɛkɔ bia wode to ha no afa nti deɛ bɛn sɛ wokɔsum saa fidie no a na wabɔ kahyire na de ato amena no mu na de fidie no ato so no akata so ɛyɛ dɛ ne a da wobɛba wo bia bɛyi no kahyire ne yɛ n'akyiwadeɛ n'akyiwadeɛ kɛse a moti ampɛ nti woyɛ dɛ ne a da wobɛduru moti no bɛsa n'akyi ama aboa no anante ɔno ankasa ba ma wayi no na dufa no a ɛyɛ a ne da saa mmoa no yɛm no sɛ wohu sɛ wɔka sɛ no deɛ yɛ baakusie deɛ nyɛ ɛno ɛyɛ a mode yɛ dɛn saa dufa no ɛyɛ nnwoma bebree sɛ wonya saa dufa no a ɛbɛduru mmerɛ bi dufa no a bɛma wahu sɛ ahabaa wei sa yaleɛ wei ahabaa wei yɛ wei so ahu nti ɛno deɛ ɛyɛ a na ɛyɛ ɛbɔbɔfoɔ ho ban ɛna saa ma anya nnuro nnuro ade bɛsa yɛ na ɛnyɛ kɔmmɔn sɛ wobɛtumi anya no hyehyew saa saa na tie na ɛnyɛ no na yɛsɛ ɔmo de kumwa no sɛ bi a ɔte ahaban toɔ no ɔde ɛyɛ abom ɛna meka sɛ ɔhu sɛ ɛyɛ obiara de obiara pɛ ɛna ɛyɛ ma no obi wɔ n'ani gye saa adeɛ no ho nti da biara na ebu a saa ade no wɔ no ho kyɛn wɔkɔ a na ebu a kasa kyerɛ no so ahu nti aboa a ɔbɛkɔ akɔku no ɔbaa na ɔde ne mogya gu so na kyerɛ sɛ wɔdua ne suman no no nti mmerɛ biara ɔbɛkɔ ebi wɔ kɔnwura mu a de na ɛbɛkyerɛ ne sɛ fa ha ɔfa ha na wɔahyia nam ayɛ dɛn aku no maame musa wei yɛsɛ monto etuo ntwa nsuo no deɛ ɔmo ka no ɔho ɛyɛ biribi te sɛ ɛnya adeɛ a ɛɛhu na baa deɛ ɔmu sɛ aboa no gyina nsuo gya no anya ma mmerɛ biara aboa wobɛto no wobɛkɔ ne nkra gu koraa ɔkɔ nsuo na ɛbɛgye aboba no anaasɛ biribi nti na ɛnku aboa sɛ woanka hwee ankyerɛ nsuo no nti aboba no nya deɛ bɛka boa no da boa no bɛkɔ nti ada sɛ wohu ne saa na abɛn nsuo no koraa ada sɛ wode tuo no ano sei ɛbɛka nsuo no sei anaasɛ ebu a bɛte ahabaa sei na wabɔ no pɔ no wato atwene nsuo no moto a wabɛku no na yɛsɛ ebu nso a mode ahaban yɛto etuo no ase yɛmfa nto aseɛ yɛde hyɛ ano sei ɛna mofrɛ no sɛ mo yɛnhyɛ mu anaa mofrɛ no sɛ anhyɛ mu mo hyɛ tuo tini yɛde ahabaa hyɛ mu ano ɔbɔfoɔ bi wɔ hɔ a wɔsɛ wɔmpɛ saa atwee no ne saa noma no ade nti a ansɛ saa ade no a ɛyɛ no nyɛ nnipa nyinaa ne kɔ bi sɛ ne yɛte yɛ nim yɛ ho sɛ wei nim tuotu ansa na wonim tuotu koraa na aba kurom ha ne yɛhu sɛ wokura tuo sɛ deɛ yɛkɔ nwansa to yɛmfa nkɔ firi sɛ ne kɔ no ɛhu aboa no wɔ ne type bi a nwansa ne sɔle a ɔsɔle wɔ nwura mu na ɔsi afuom koraa ne tenten ɔwasene nnipa bebree kwa ohwiri baako a nti yɛwɔ nnipa a ɔwɔ abɔtere a ɔnim sɛ aboa wɔ ehwiri sɛ a yɛmpere yɛ ho ɛwɔ kwan sɛ ne yɛfa so kunu nti nyɛ nnipa nyinaa ne yɛkɔ nwansa to na ɛde wɔn kɔ na ɔso yɛ hwan koraa a yɛmfa nkɔ yɛsi ɛho sɛ yɛne wanante akyɛ ahu sɛ nnipa wei de ɔyɛ bɔfoɔ paa onim tuo mu ansa ne yɛde wakɔ abɔfoɔ no bi nso so ɛno deɛ ɔmo mpɛ koraa sɛ te sɛ deɛ wɔka yɛ bia ne obi afa ho de akɔbɔ obi tuo anaasɛ bisa ɛno mede ɛno bisa asɛm bi te sɛ yɛsɛ obi a wobɛkɔ na te sɛ wabɔ obi tuo anaasɛ wato ɔnim sɛ wato aboa tuo ebi ɔbɛkɔ na ɛyɛ nipa ɔnsɛ fɛ so ana wɔkyerɛm na ɔka wansan deɛ ɛno wate bi ho pɛ ne nsɛm da ɛne deɛ bebrebee fi sɛ yɛne yɛ hakora bi si na yɛ ahomakye bɔfoɔ bi kɔ nwura mu ɛna ɔba na adeɛ yɛ akye na toto aduaba na ɛfrɛ na toto na so na ha so na nkwakuo wɔ ha ɛsen sɛ nti ne yɛka sɛ ɔyɛ bɔfoɔ ahunuhu ansa na wato
no no de wa hunu sa ade ni loto no yesi onu se kwaku no de bom odi bom ne nipa ne firi soro abati ato nti na ye konwuram bi yesi hunu ho ansa no wato no ne hu saboa no ye wo mra bi wo mu se me meto no na we ato no bla ya ato no no wakuno wafoa me de no kyese de me mato no no wafoa nti ye bebu sam se woto ne hene nti se wa hu ba bia wo to wo de no itimi se ebu a wo de no kura ne kun ne itimi gema bla yi saa na tie hu ba bia wo aha nti mire bia hu ba bia wo to ye ebu anwansa ne betima ba se mi opie no a na mato no bo pe no wo sen na me nua so to aso no so ato no pe na we to aso nti ye wi abo na to fam ye bebu sa wa di ka to fa so to ne hene no wa kire ebu a meto no bo ampa ne bo no na sabo ba wo ho a wo to no bo ampa saa na tie yesi mun tutu wo ensinsen ye mu teden eno ye de ade eye hinhimiem enhinhimiem se ebu asisi a makonwuram na me hu sa haba we ebu ese nwansa ne ba no hu se ebu a o ahaba yi no abehiem ana ade obo obum no kura a wo ba oti gugura be sha haba yi mu eno nkire se ogina haba yi mu a memfa mom emra ne makwa isa o so mani pie na hu sampa ade na na eba na nwansa ne ana se nye nwansa ne ano so mla ba ko wo mu no enhinhim so be hu sa ade na hinhim ba wa hu hu abo akoro na pe ye nya ne sa ede no mfre no se twono no aboa bi twono no twono no ya aboa na namon ekwaya wo fa so enti ede na yese ya mo de moa ana mo fre abofo na ede ana twono no ne ka ho ana twono no yese on ebu a wakonwuram me fa nse ebu anya nwansa ato akora na ebu a mo de nkrama na koye na ebu a mbekọ no sa pese na wo nwura no mu a obo nsa na namon no fa so no ye fre no twono no na so afefe ko se de ha hu si afa hai saa na tie nti edu a na bofo agina twono no so tie de ne ye keka no twono no so no obefa obefa na namon no a no obefa te se de mo ko anajo ha mo bobo inu ya ho mo bota wotani na ba wi ane de wo mota ende ne twono no a na ugina so ena abofo na ede no mo ye ne sei na mo de frɛ mo yesi aboa bia wo se ne ana mo frɛ mo se frɛ de ye mfrɛ wo mo aboa te se ebu a obetima frɛ no yakrantie akrantie de obetima frɛ okono mo didi awie na se ebu omukɔ da kora betima frɛ ami bia ba mo anya bia kuno ekwan ba so na mo frɛ mo kwan ye fa so frɛ no se on sakrantie no be ma pa no wo bɔ otaye se obo fum ne bo na se fam kukukukuku nti wu koduru a nti wu koduru ha wo ye sa no a onim se be ma kasie bi na aba nwura nu ti ba bi obi obepe no na eden akon na se mo anso challenge o mo sa na ti ena apart from akrantie no ye ni ekwan bi amusa de mu afoforo bi akon kwa ye fa so de ayidie aye se ebu abo ate sa kokohwedie na no se obetima frɛ no na apart from sa moku anom de yese obesi afuom wo pa moku akunu a obeyi unan maako ena de ewom ni se ebu a wonam afo na no hu na odwane na hu so awuro ha na wasa wachi na akɔpɛ ba bi si atena din wo de tena hɔ a bonsu ofiri nwura no ma na wasa ati asi ba bi ahu no na akunu kwa ya bafa so abede no na se abofudwuma no woni ntobo ase ekura wonteminya yes o wontobo ase sa na tie aye se ebu a so oyuo bi didi ha se ma hu so oyuo didi ba bi a nsuo gugu ya homache no maduru ho ti me kwa mehwe meta mo a kopem se emo 632 no ma ya e kire se okọ ba fufuro se me sɔre na wia be kɔbɔto afu awia ne bogedegede no na se wo bre a wo se ba bia odidi no kwatena ho saneti yen shedan se wadaji bebre na ade asa ye kure ba na se wo de eduru komo wo bi ba ye free na asasan wachi enti ebia ye de nkomo twetwe no ebesia mrepam ne sabe ba ne abeto aso ne ba ne ye se wo ye nnuro nnuro be sa na wo ye nnuro de bebrebe van se mi ma adura me ye no bebrebe mi kasa me kan de bechi bebre awo duro aduro de me kan bebre krom ha kuma se aburochefo nyina nim ma ye
aduro no bi si hɔ na menim so ɔbaa no ahwie agu ahunu nnuro ahodoɔ bebree mu ɔda asɛ kɛse a menwu aduro nyinaa wɔ mu. Abɔfo adwuma no na ɛma wonya nnuro na nnuro na ɛma yɛ ɔbɔfo. Na nyɛ bɔfo adwuma no na me papa ankasa no kurom ha nyinaa na obiara nim no na ɔyɛ habanuro. Ti mini akwala a ɔde me to no ho a na me bɛn no. Ti eni tam bia kofi kwati ahaba we bla we ye we. Nti owu ye no na me mfa nya adwuma na we na bɛyɛ a na papa wɔ ya le we na papa sa. Nti nipa no ba no ma ya ma no na ɛkɔ. Na kyerɛ me hu sɛ no sɛ dia manfo si ba no ɛwɔ sɛ aduro no me de yɛ madwuma ka ho. Na ama sɛ die amma gi mu ntintimman pa. Ɛsɛ wuje distribute. O number bɛ na me fan sɛ bi obi frɛ wo pedura obɛfrɛ ti. Me number no de na me de yɛ adwuma no na obi awia. Sa number no de obi awia. Ti mu wa bi e ho no de me spantu me tirim. Yɛbɛgye ato ase aba. Me fan sɛ eduro bia wosa yale bia boy ye call flan ye bedi nkomo enti abusua ha na emre be me yakwan de ame ne eja hukum ana eja hukum nkomo no ebesi ebia na sabre na wasuma ye ode opese utie bi nso emre ne ko hwe echi ho se ade asa ye nso ye kwan awa ese ye ko nti emre pem na ada foforo yesaba abetoa so na ye ne wawura enduro na nkasem ekwan a ofa so a odi ebeye enduro nti dim besi a edamase bebre na papa yeda ase nso se onya to ase ne edi nkomo yeda ase.